Tiene say ding na ya manipa hunu say sampa wo ha media Nkyeraa ya media ni obia menye ya media obia ni wo betumi akaso wo no Nkyeraa na menya na hempa na wo kopagya no me na media Fiapre yanso wi adumase a so wi adumase a wi adumase ne ba ani Fiapre ani womo odi ekodru ho bi ne ko cheche atonie cheche Fiapre sunwan krasa so a red man say ya sabe ewra akumo no ko bi o ebi ani Fiapre ebi so ko cheche su eya sunwan krasa be that ko tin no atonie ni na sabe sanso kumuti no rubu bi o wi adumase a so we adumase a wo munya hina no de ne ba Fiapre abrame na o we adumase bia o de ne ba Fiapre what that brother so ko ja abi hunu de enti amenya me ye bibia ma ne kwan so na me ye o se sante ni so bibia kwa amamre kwa so na de o de tu wa se biti de no sa no de na de we adumase ma enti ne Fiapre be na so twen ansa na me wo papa de na me wi ansa me de wo aba se we ma se ma enti no se twen papa na ma wi papa de wi no do se sa ma de ho tete dai do be yo ayo Zana Otumfuo number 1 ni nyina afiri awi Otumfuo mo anya bibi no so Otumfuo mo wa na fe Otumfuo mo sabe amayofo be dise mu na so sansama mre amade ensesa ebegina ho sunwan ya amakom aja amakom so ni sunwan sunwan amakom so mu a hola aja amakom ni wonim sa ti afi Nkyeraa mepagya no Fiapre mepagya no atonie mepagya no menye mepagya no me won kro no bisa me bepagya nyina o se nkro no ho bepagya nyina tete na ne dia do dia tu ma ko pe mepagya pro Ahafo so mepagya tiri so ai tiri mo ho mo a mepagya wo mo Afimo sabe ngira sanje ne o ko tiri na maye nti se ngira mo se so se o ye afin so se be to de ria so pega wo mo ya mo so de sanje bia mo no so no ya pro masi na pro masi kudu ka tamo ho ba ko pre de sanje ne bia ga ade atu edwa nkro bi a yenra eba be peja wonom nyina no see said the river say atadwe wonom ate edene papa wonom nyina eni ajeche se yenra eba be ye awonwade a enti sei ede amom dia na chese eye ni jesem ede ma wonom peja nkaso nkro a yenra apoboso nyina no na me ya adoma wonya ba obe peja wonom nyina ayeye wonom eman hene ye show man hene no okopeja obi a ene nipa na sɔre etia no yo ende na menim senka de ye hwede obi aya no so kranka nya de nkobe yo obi ama hene korampo ebio anso ye obu ni nyina gu ni nya so hu se yenom de wonom asomesompa na hunu wonom so mfa so na hunu se wonom de nya de a ombeyi ni ama kwandia so ntime bo wonom eman ehene gidi a yenra enya wo wonom mu a obepagya yenom nya ye wonom aman hene no o kire de koba so mo da na o machiba yenra omo nya so so bia Sweet medasi na ewiase bibie ne ho a nsunsuanso eni so. Oya papa nsunsuanso so oya boni a nsunsuanso so. Ade bi obeye bia ye wo nsunsuanso. Na o se enkro na yewura eboboso ni nyina. Die obi be ka na sa adwe beba otirimu nyina ne se ni nyina wo bono. Ente sa nokre ni nyina wo bono ni nyina yewura o se yewura omo ni se eye ne dia o se obi te da bi na wo to nsama ne na haya me dia na haya me dia me mpini ni amama hene na van ko si na sende pere o se yewura se eye ne dia ono de won kan se woni obi a o manso twa no ni obi to ko se eye ne dia obepeja wonum nyina yo mo man hene medasi o se so ya wodia betre utumi yes ehon ni asem
when you na koban when you na say bia enye etoda dormance ensem ene mention ensem a when you na no kameka se enka enya dia se enka enhu broso but otimase aha if say nipa na anase Otumfuo dia sikadwa dia eti time bia die ye wrapen and open or otumdi if say owo nyina ye ne dia na ni nyina no akofa ensensem mebre we nyina ya na bono sensem no etoda me yenchire mu kakra won se wo ba asante mantem asiya ye nyina no anase ye fanse anase opemso ene kuro no ana nyina ayene dia anase asante mantem nyina ne dia ye ya dance for so ne dia nyina ayeye urade nemo se wokobono ho a ye ni bono ye no wo sa wokobono ho a ye ni bono wo ho ye ni bono ye ne ye de wo ho ene se wokobono ho nso a obia wo hini bi wo bia eye man ne so bia di ne ho so obia di ne ho so obia ne ho a wo hye obiase okay so na tete ho no na ehon ye Western Ashanti Bono na hon ye Western Ashanti so na politically ya na amanyofo ni sensem omo jim dodo pa wini yewra pa men kroma o se emra no oba bepe akunwa na die no emra odi ni CPP bae no 1951 eko 54 mo ho no eho no o se na wonnam en wo bontoa o se that time na bafo wu a bafo kutana bafo wu a omoso ekote NLN so etin ekodu baby na se competition no na chese sa na ekoso enti Kwame Nkrumah ehye that time Western Ashanti no wo hye ahemfofo ni bia na wo mo na fan ahemfo ni bia na ti se wo mo ka ben no e ka se nyame ye adoma ne se otum bedi akunya na obechichim okay so obechichim ka hu se that time na woni nyina ya Western Ashanti no eye dan ni ye wo hini bi anase obenye nipa bi a no wo ho a e bia so ma obesum sikadua na krampo no wompe ana amanyofo no so omunya bo abrabo mu a ewo ekwan omo pe fa so omo titi nipa ekwan omo fa so titi eno mem eno nti no 1959 ana afi wo mo pass ya benya Bono ni Ahafo okay so sabe ni nyina ye bomba ko na woni nyina ye Western Ashanti se ni nyina ye urade Western Ashanti ni nyina ye urade yes se sa afin ni be chema Ahafo kodi ha na Ahafo so ana se meka cho se amanyofo ni wura mu no ya wo mo di ensensem bi tutu ayemfo ni tirimu no na okay instead of say ya be no Western Ashanti na sabiu wapomso wo a ebia ni tirima ye nde se ahanyina ya media ni tin se de be be gitumi ni bi se de be ma manfo bi ahu se bia se ni se ani ye sesa se din Western Ashanti no ene be ye Bono ni Ahafo okay ba cha wote mase so wase aluche no ekoba asa no se ya tew anase ya tew mu na ye mfre Western Ashanti biu eje fanse tete wono kwa na de ne ho an kan biem kati se tete wo first no kwa na afeso edi sa wo de no ma bre yewura na kwa na se de wa jai ni so wo se wo jai ejayemfo ni bi eyede obi ade no se wo kọ Bono ho na amahene na ewo ho obi ade no obi an so obi ase ye wo enkuro bi ti se sekwa sekwa no kwa wo mo kasa wo ansana wo ba ka Bono me pa cha wate okwa sampa ye wo kasa kasa mo kan ansana ya be ka Bono enti se wo ba santeme ma ye no abe ba kope enti anu na ma ahemfo no obi ade no ho so odo se ye nyina ye firi Bono ye firi form ene bai Bono ye firi amenem bim ene bai no ne Bono
eno ne BONO BONO na broni ni ba no be ni BRON say ntimi campaign no brown nja so eno ti no o man hene mo woni nyina enti wo man hene wo mo na wo betu su se emesu we okay we ba ta what ma say eso satam na entokwa ni nyina na nka na asante hene capture sa woni nyina enti now ahemfo ni bo o mo say emfa ho ni dia titim still ye baba besum skadwa kufi brekum aba se sampa waba sampa aba sa kwakran so aba sa kwa so aba Fiapre so aba sa so ana obenya oduma se number 2 omo so aba number 1 so kra number 1 so aba so enti amanyofo ni wuram wonu se 2018 2019 ana afi so amanyofo ni yese Bono ni Ahafo no krampo no esa so mu se chem ana mu se chem ana obenya abono obenya Bono East ana obenya Ahafo region so na yenhwe wo bi beka se yewra what ha say wo se ho nyina ye ne dia enti wo pagya wo mebi oni se atumi no yenko eboma wo Ahafo boma hene na wo ho no doma hene enifa ehene no okay me pa cho do tem bi entie mi ya ne ye ka se ade na wo ti asantimem na wo se ebia nkro ni bia wo bono no eya wo dia Ahafo Bono boma wo ewa Ahafo eye den na ho no so ye nana adwuma ba dia me pa cho what ma se boma hene hu ye nana adwuma badu ye oye Bono hene wono ne be ye yiye no doma hene mpo oye doma hene wono ne nya Ahafo no ba be ye yiye eni wono nya Ahafo na store ataso wa ye ni nyina wie no enye ehon no no so esa yi ni pasasi hine wo ho ana identi na nka ho no ye Ahafo no ahano ye Ahafo na anyi omo ye dabi say ye Ahafo no sanka ni nyina ye urade a sa Ahafo no ye urade a eta identi na nka ehon no de ye mma ye ura mom enko ye na ko nkosi hine no anaso won fa ni pa foforo nkosi wo ne mom no doma hine ene firi Bono ho efiri Bono eba besi hine wo Ahafo esa ye ne die nti no timi ye ne sa pepepe enti ye wura asem na wo kan mo obi nkotena ba bi nkase na wo ne na wo kan no tu ba bi na wo na waka saa no enti wo ye bema bi abraha wo kyerɛw sɛ ye ne dia so sɛ ye ne dia enti wo a wo to won sɛ wo so wonya bema na waka asem bi na be sa afinie na wo beba nko aba na be wo pa wo nsu wa kyerɛw sɛ ye ne dia enu nti no sɛ wo se sampa ewo Bono na eni wa asante hene dia ene eboma enso nke beka senya doma hene dia esesi adoma hene no eboma hene no wano ana ye doma hene nifa ade je na ya na no mabu ho a ya se ye twi ni twintwan enu mabu ho a ye twintwan na afi akofa ntopasem eba da chinchirima so ene empanyimfo kaseti saa ente yewura ye ne dia yewura ye ne dia Bono ho no wo hene bi ade no ho wo mahene na wo ne nyina wo de wo ho enti wo mo mba ba som sikadwa no ye wo nya nnu wo mahene no ene yewura susu se munyumadie anasa mosoma amaso no eye me fedodo wo mo ma ne de wo mo ma ono de mfa no enu ti no ebia se wo nso no wo ye mahene nti no na ye wadwen se wo de betietia meme nkofo a wo mo se masene dia mepeje wo mo nyina na wo mo nyina so abaye wo mahene ni a me fo mahene eso wo mahene tiawa afena mate wasepa mate ase me dof me gidi so wo so oreye waten komo na ye die na ase papa yewura e ba bepeje wo nyina ye mo mahene na fo hu se wo ye mahene na yo nko so ye mahene a na ya hwe so betete na fa ho die so ama etumi ayeya ya na amaye nyanya ma bi ade die de menteme wase beba efi se aheni na no mu die no mo de sumi ye ni o ye na mo de sumi ye na ko ba se mu twa mo ho samu ni ye benya entokwa na aheni na mu die na hwan na mo so mo woni obi ye mo ye ni nyina ye dwane jama mo ba so mo wan eno ni asem ana hwan na mbedi no so hene eno ni asem ntini ye nhwe
ya kwa basa eso baba ko won nyina man hini ya Fiapre atonye Nkyeraa na ni Bono ne Ahafo ni mpro ni bi owo baba wo nyina man si so nyina so baba kwa Bono Regional House of Chiefs wono bi o let's say no na wo so hum tini mi mo bi manya baba no man na mo san no nyina sa baba ye pe e wo Bono Regional House of Chiefs wono tina eno no mi gidi se no na ha no eno so de wo ye ne sa enye ye kire se wo kohwe LI 204 2020 ni ma Chieftaincy Act na ansana obi beye president ewo Regional House of Chiefs ye to no so aba sa oba santemem ma ye nto aba o dabi dabi wahini bia anase nipa bia woba betina banwa no so automatically we president oko savannah the same thing any other include anase akekan enti ye wo king ewo main sente saade a ene nanka LI no edi se asante hene ye tumpoto no so aba na fe ye beka se won na ye Regional House of Chiefs president ewa asante mem nemo se LI ne ka se debi automatically na de yento no so aba na wo momo no ba bi o ye president enti se koton so aba me pa che wo ukọ amamra na yedibu wo man yedibu wo man ma me pa che ensusu ye ne papa eche se ba ko so se ne ba papa enti ne ba de to kwani ne ya na ham se empanifo nyina su nimude ensusu ye nse no korenka onimude ana Regional House of Chiefs no eno kwasem so wo mu so ne se ansa na obi be ye ohene no so na edi se wo ko fikesi was softening blue side a ni the basic thing a ni fitin ase no moment obi be softening mo be side a no de edi ni tum ansa na kwa Regional House of Chiefs eno ti no to mean ka say wako side na awie no wo ye den wo ma ne encourage na House of Chiefs am kwa de insida so it is the basic thing mo ya ni yedom no wako side I don't know me pacho wasa wo so ye wahene na wo so wo ye kuro bi so hene wo sai kire hwan no why wo ko sai kire no eti nipa wo no wadi wo ko akosai na obi ahu se wo sai wo wrafikasie am ahu se wo sai no wo no ana yagi ni tum ene se so kwa munyina ba be shemo Regional House of Chiefs wono so kwa unfimi nya ro hwe chesa House of Chiefs ensi hene ana entu hene nso na ya ne yekan enoma bi ya na o se etoda na nanom nsensem no wo kan ya na akoye din na so ya amanyofo no etumi de enoma bi ni nsensem bi abesihye ma ne yese na nanom enyu me so be community se mentem ho asem nyede wo be community amanyofo ni bi se esase na ma de ekoso nyina ekoso nso ye jan won mo ni e kase ye de no kredie ebu ye man betinya fa na ntoma pe ano ni asem no ebise o man panyi bi o ba bia ye wo hene a wataneti o man panyi na nkasa ennim se wo hene we die watamechi eti se wo hene no hu se enipa na obedi president no eye ne dia etoda sebi otumi ye no ma bi otumu se ebia sebi nka odwene ho a we die normal place ne pankeni se esi tesade bo omutumi ya odwene ho a wonti ase oti ase anso asa wan hyada nwene ho a na ensi ade ne se yesi sikadwa wo de wo so wo ma mo amoso mo wase he mo ma menche sina wo ba binyanhye du oba so asem mpene ma ne be se wo yakono ngo kaya na awo yakono ngo kaya na hwe so ajaye na fabra wie ya mamia na medie na ye wura so de asem na obeka no woka wie ye wie asem no do obeka ye ka wie a ye wie enu ti no nanano mu yese ya mu nyina ade manso so sha se fumu ho de na tese be ye kese no anu ni asem ana onu se ehemfu mebrebe ya ekosui efa ye classmate fo
fine wo nyonko ne wo nwumam eti se enamfofo ene die adenti ne ebema ahenni atumi abetete yentem odra wo yentem yebema ahenni ni afi yenka no kore na afi yemfa nto baabi a edane mfa asomdwema Anwa yewra keka sansam we nyina wie ye ema emu ntwa wodo ba obepija wonu nyina owe no de to so se nyame ya adom a o tia ne na cha kodi na wotwe mienu na oforiso busumi enum anase April busumi na busumi etosoma enum na se busumi di yenim ye na waba aba bedu onya bedu pe wonsama wodo ba beka na kwane de ye hwe asanteman traditional council na de se de bienim se renu amampo hene na ehwe echire na yehwe kumaso so a na bantama hene so na ehwe echire na bantama hene na se na ma ne nyanum nsem yenkanwe ye ntimo de machija eye asafo hene nti sisi na asafo hene na eba no kumase a ohwe echire nti se wonti bibia se be chiwo so na ade a na wakosi na asafo hene so kosi ne so ate se de wakosi yewra ena asante so wo hwe eye asanteman so de na mampo hene no so no bibia ni na de kosi so de wakosi na mampo hene so eso na mampo hene na ote eye silver stool no eso ena V0ws de ni sekedwa ena so nya man hene eye black stool akonya tuntum enti no na nanom mienu ena V0ws eni ho no wo mo ehwe chi na eba na asom dia obie nim dwumadi wo so de feku training na obie nim sam shore ye bia nakọ breman akọ ya mamre weni sam ye kwa ha ya mamre weni so sam ye obie dwumadi a wo die bia de ni nyina obie ya kwesi se V0ws ebe sign aba ti ye wotide se de V0ws ahyehato a okọ na nanom nyina bia behwe so na waye ne de pepe se de se na efata ana afen so no na bema kwan eme de hadwumede ni nyina asi na nana askore mampo hene ye di kana ye tiefo ahwefo adofo nyina ne ntese nana efra ne ntoma ne tentene mu aja ayara wosamo se wotu wo pa na wo ye nana ho hwehwe nana ho background ne biography ne ho asemo a na woni so de hunu papa sanka sabe obitimu adwene nko wo ni etimi yifini tim de mu obi fofora kabunsa na woni so de hunu bebre akode ma askore mampo nanso owo krade a nkwantume enyintino na efrato na nyame adom a eye oforiso bosume da etosudu na nanum edini na wotweda naja ena na me to say na askore mampo hema so kra efri free to ye na wotwe mienu pepepepe ena askore mampo hene efri mu obeje de say yawa da askore mampo hene free mu no da wo free sa da na ne ma me free ma na ye emfie nkono askore mampo pass mohema jam ho na wo hene a kejo ba ba akora brewa chi enso jam ho sa ne de na tese abre ho pa enteno nananam enhyamode ada no dwonhwe